Dr. Blessed Foster. Doc, anɔpɛ baby a wɔ bia no otumfuo Nyankopɔn ɔnto no bo ase na ɔnhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ paa wɔ sɛdeɛ kwasiɛ da biada wobɔ mekyi na yɛde dwumadie yi ɛbrɛ yɛhwɛfoɔ ɛne yɛnatiefo. Doc, otumfuo Nyankopɔn ɔnto no bo ase na ɔnhyira wo. Aboafo wɔ fiduam ha dɔɔso pii na nasafo kantanka ɛwɔ fiduam ha. Sanso na the drip god nankasa Azuka. Yes, you see Azuka na me stylish you say me on the dressing me ofia me shatter dia na me ba na busa na say drip god ba cho na che shemi ni me spectacles ni matadie kama Azuka jituma ansa na me dia bam from ma be adwuma. Aha, the drip god nankasa branti me penasem pi. We talk back be a bonne honest national security news today. Right. Yes. I Azuka no nyango bon shira P. Sansona Calvin De Bruyne and so ewo fiduam ha ebo mechi dom. Koba Jesse sempene mo bo mechi dom sana David Dollar so ebo mechi dom. Asra kese so enkoma wa anopai wagebre. ATM wo radio no so Sompa 93.1. Na onso wa show TV. Na odi ato Sompa TV. Na o hwemie. Wona ekura won phones. Any abe phone tintan fidie be bia hwemi wo Facebook. Facebook no Sompa 93.1 FM. Sanso na YouTube no so Sompa TV. Na ene special day. Enti wona ehweme no wa wo pese o wish o mame happy Mother's Day no bomodin na join me on Facebook Sompa 93.1 FM ehona making kind o messages ni nyina da wona pese won wish wo mame eneye Mother's Day no join me on Sompa 93.1 FM Facebook wo fa o messages ni nyina fa ho mame and the met to me boasia can obia message what they money mame and nanum dapa. Indeed, your best friend. But what enough or messages no efaho. And Mother's Day strong. Mijina kwanya so ama and nanum yinada awodapa. Me nanum yina awodapa. And then me kopa me one sem ko bobodi. And the manya semo then so din bi de see a trima ebebo. Yema enanum nyina awodapa anopa mi ankasa me wofa Ken George atenase na anopa sadia me wofa ho asia ye fe no ano odin na minim designer o pam na tade no ene ofa spectacles no so ne kaftan no ano hye minim mami akosu akunadu sesa ene ma me akosu akunadu meba be fawo na me ne wo fa ye pie nwumre signal bi na wo de bre me no baby location no abedi mi nsam eti ma me ene minim se wo TV hu hwe me eye mi ankasa me wo fa Ken George eyire na me to nkra yakoma ni ene wo ba se mentumi na kura mpo no a metu bofo amana be fawo bi a opese wo kɔ no ma me wadawro ma me do be ko aha signal na ba ofa mo akwa ba wofa ase wofa Nyankopɔn onto no bo ase nhyira wo onhyira wo so pii nhyira wo papa nice one means mahu ama tambia o ma me luku chiefo nice one mehu abranti a chese ade ba akwa ya na mehu o hu ni se wo how but o ma how no emu fa wo blaboso always as a wuni how eye pa me call ade ba kwa me sua wo banking mu yesi uduru kwana no a jaha no to wo na gura edan no be yadwuma entimi me tena me ka no na mbie do na me gya ehaw na to fie asakra no mafo no eno ano no sanka sana nka ye ko asonde mu aka esi ye yewu sa ense e hodi ye di wura wo hurudu ya sande ye pie endi anopai ensam no de se wonya atra usia na anim no de that's right na wo bechim
akɔ baabi a wopɛ na yɛn nso yɛtaa w'akyi mo biribi biara mu yɛtaa w'akyi wɔfa mefa akɔnya so aboaba so sɛ deɛ wosi bɔ mekyi dɔm no ano ɔden yes ɛsɛ ɛtuo hɔ no ɛnya kyigyinafoɔ a ɛna timi toɔ abigye yɛ gagai nyina na abigye me wɔfa no taa makyi na wonim ase ma obi kae obusa m sɛ na wɔfa ase no a ɔno wayɛ ne ho gaagae sɛdeɛ wokai na wareɛ no paa da bɛn na ɛɛba so ɛna me si awadeɛ to deɛ sɛ ɔno no na wareɛ no deɛ monto ɔna ɔse daabi na wowɔ kyigyinafoɔ sei wonya no ntɛm ma yɛ ho ntɔ ɛna me sɛ ei mo ho ntɔ mo mo ho ntɔ mo wale ama mo ho ɛnsɛm deɛ yɛte bi o ode ayi post wi a mekɔyɛ wɔ tiktok obi na akɔdi me ho kɔnkɔnsa bi sɛ memɛyere atɔ anwea kaa ma me ɛna anwea kaa na ɛyɛ adwuma gu me bɔtɔm nam sɛ yere atɔ anwea kaa ma wo aram sɛ na mɛyere nso so wɔamɔbrɛ wo na menim dadaada nyinaa no wompɛ flight bi ntɔ ma me na anwea kaa na wotɔ ama meɛ ɛnka woma me flight a na gya menenam wiem na megye sika yi ɛgu bɔtɔm saa kofi ka no nso yɛ wo anwea kaa no a wohu no sɛ onipa ako no woka no ɛno nso ɛyɛ o sesei no anwea kaa no a yɛka ho asɛm no sesei meyere no se sɛ ɔba foforɔ bi na mɛkɔ akɔhu no ɛno no na atɔ anwea kaa no ma me o sɛ nso anwea kaa no wɔno na atɔ no daeɛ mu o sɛ deɛ bɛyɛ o sesei wɔfa yɛnhu anwea kaa no o me say wofa anwa kai hu so ba ye say dey ja aya some kejo o say wake up no hwe na so ma wofa say wo timi di anwa kai ye sie wofa na asem kura manwa kai na asem no kura ye hu ne say sesei no ye say anwa kai no kura san ba ye no wofa se me giska no gumbotuma na me dey ye ma asem oh eye wo aya some kejo na yana ensem no kura in fact wofa edu time bi obitimi ka ho asem bi ho na me no me what time aya na me take flashback of enema bi a ekoso ma bra ya de na me bo me koda dem din a time me beda na ya na me twamfoni wo me ma bra bo ho na me busa mo say timi na obi ka me ho asem na nada kwa woni me chen me ankasa na ndi wo anwa ka woni me nim sesa me wanwa ka o me afiasafo a wonim wofa ɛna anwea ka yi yɛ adwuma ku me bɔtɔm ɛna minimum na nka yɛ bɔne me ba wo ka yɛ bɔne ara afa ka yɛ bɔne nanso anwea ka bia ni hɔ ɛyɛ asɛm o right abusua na sɛ anwea ka no ho nsɛnsɛm no ɛna ayɛ sɛ de gya edu tabi ari adi ya sɛ wate right enne Mother's Day stronko na baby a me mame afiasafo a obi ada anopai mame afiasafo a me ma happy Mother's Day nyankopon hira na onfa on free adomo enko adomo na me ankasa me mame amesa oheni adazoa nyankopon hira o mame me ni hia ye no nyame nam no so ama mabrabo akonanim ye pa si de pa ka asemo a nyame nam Mrs Genevieve Abrifa Yeboa ama tonko na ankasa say di we de me boa no who say yes Kofi Abije woni me mommy me appreciate you anopai nyankopon inshallah the woman king na ankasa nyame mfon fra do mo nkwa do mo mi ankasa me ma me CB wo ankase bujari ankase mame ene me ma wa woda pa mame bi nsuso e wo Santasi news site ma obade patience na wankasa wo de mame ladi me mame mfa me dwumadi ani agoro wo sori akwasiada nopa no wanhwɛ me a ontimi ntena ma anopa me ma happy Mother's Day din bank kakra ye bebobɔ
na offer ene eye Mother's Day no ye wo enkomodie ye wo enkomodie pa e wo se me dis ankomo no sankomo we mania me dakora mentimi na oh okay enkomo we a me be di ne no me pa chow ka kire obi na obi nka kire obi se minister atena se ne no ye be di nkomo bi sankomo ya me ne obedi ama bi mo atofom e wa brabom ama bi mo aye mobo ama bi mo ensi om dada mu biem eye nkomo ye ne me ne oba bedie anopai wo ba bia wo hwe me na utie me ma wo enanom dapa ye dom ye appreciate mo se munnimu a enye ye hwe the gateway to this earth eyoba empo yesu kura mpo eba wiase no ofa oba mu ne bae enti minnim ma ho agro me wo ma me ensa bi wo mabrabo mu a se mi hu omu ni su a se be na adwembone aba me kirim I don't joke with these three people now for security reasons inti me for mu di ntu dwa why are they me wo ma me ensa bi wo mabrabo mu enti it tells you how oba me see value ma many ma ye adwuma way back e wo tu asekan ye ne ma ye adwuma bebre enti ye nim sade ma sitie ye nim the impact ma wo of our sorry crampo no beti ne begina e ma yes wiase e we wiase be da e ma obema sa wo pese wani gi pasumdwe a e oba bara ne nkomo obi edi no ye nkomo a ye pagya ma enu ntina no pe mato me bo ase pagya ma no na enne me nkomo no free bear bosumi nie no the 3 C's of life nkomo ena me ne mu di ye di choice nkomo ye kan say opaw ene e ba chance ne e fere say akwanya na bako a ya be sentan nkomo ni nyina Nigeria for be say the grand coronation ba bia ye hure gina pa ye change na no pay change ni mu no pese mi yi ba bi kakra na ye ne owufo bi ene eba bi edi nkomo because yentimi ni enanom ho nkomo wa bra yen kasamfa emofra ho me ba cho se akwada bi ni ho a yen hyede ni enabia sa empo se nipa no woye apprentice bi a wo sua adwuma wo ho ana se wo nua ba bi a wo nkyɛn enipa bi a wo mentor nipa bi a de na begya wo adwuma mu so ye wo spiritual daughter son whatever wo feel say oye ba bia na ho nkomo nene ye ba bedie na nkomo we ye ade ehia me pa azuka me so bo modern so be type me topic yi ama me ene nkomodi a me di ne ne efa enanom ho no me friend the reconciliation of a reconciliation kwa no twi ne be kan say nsiesie ana nsiesie say we ni we enya sem ana o man we ni ekuo we enya sem na ye tra ni ahwehwe ya hyehye asomdwe ama wo mo ewiase woni pani adue me ofa no no wa chirim kama abusua enna me nkomodie me friend say the reconciliation me dofo hwe anopai a enne ye Mother's Day a yes celebrating enanom celebrating enanom no obi ne mame ejadem na me kofi ibj me ntimi mame tena ha am yen celebrating mame bi me ntimi tena ha se eba bi emo ne mame abaso wabra problems egu ho no enye problems ketwa na bi sa nya achimo no eya na mani nye ho miminye hypocrite o dabi entimi nkomodie mu no se uyo bi a wotatie mi pa wani mene ya me nsam onye because me ankasa minim se me nsam a meka no
ya na ano odene anobe ma me fanchi asoro nkoma machiriba Mrs. Roberta Eduhine Battles anope umfa medwumadi ni agransa na bakwa asore ya na ohwe me da bia obi amame nyankopon chira na ofon fra dum enko adum anope me se he change ho asema ye ka no se obi benya kurampo a kane maame owo no no wo change ni na ye yi kuranko a change no obi baby a wawo no aba asase so se wo change yakwada no se nkanyo no kura na wo no biologically se wa change se nipa no a enkebe ye yie hwe akwada bia maame bia ye maame bone asemu ini o akwada ti bonko so bi ama maame bia ni maguase wa brabom and upon me say the reconciliation me pacho enye topic we na me deal the reconciliation and upon me say the reconciliation mami bi amane ba edi yawo eno na wo ka chem say ene Mother's Day nti mama nka ho asama na enti akwada bi su ne mami nti no me nka ho asam ene misika na twa aha atwa ha sanso na akwada bi nsu ti mami bi nsu esu ya fidi kase yaso ne ati o ye nim sam tensam o edu tam ya obi timi fra bi kase bi kire me se di asema wo kana eye no kure ye kase na ye bom ma abaso yi mami bi agene bakunu of which me asem no abetomanim Sadia we e course nti no akwada na se ne maame ye nsuo kura mpo a on sane bi num bie mu da the reconciliation who asem na me ne wo ka no me se maame bi agene bakuno onwanwa ho sanso na akwada bi susu agene maame kun aboso agene aboso ne stepfather on ne twempana efri da maame ne hu ye no ampane ba se bi eniema ekoso wo awofo bi ene o momentum yawde bi koso e wo nanom bi ntem me se anopai wo ho obi maame kohwe dwaye bi odware so ne bati kumase adiye edware wo jacuzzi mu sasen we na asem yenka maame ni di yawo maame di yawo sabe anopai ma no pa mo mfa ncheme enkom shetantan bi a sabe sofo kwase ampani bi ekokko hye yese maame ni ye baifo enne ya to maame asawram me se anopai ma no pa mo mfa ncheme me se enkom hye kom shetantan a osofo kwase ampani bi ekko hye fa maame bi hu nti no enne ne ntoma woton de hwe ne ba nyina no aye kwa kokura bi ase kohwe maame bi dwale wo pan mu maame bi dwale wo dem adwale kronya bi nwane kohwe dan bi a obi maame dem enso so wagidin wo kumase agidin wo nkran apeja disika kona kohwe mese na mese kan twa sanso na kokohwe ba bi obi bada hwabrabo bi obi ba namu maame bi didi men but onim ba bi ane bakora wo eba ne sai mese sanki change enanom ne ye ya se biologically ka wutimi change ne se enye me maame afia safo na wo me
nemu maame foforo bi na wo wa enna me ne wo kasa yi abrantie bi ababa bi wo change ne maame anko be change yes maame bi so hwe me sese a say ye change biological daughter and sons and as a biological child no say otimi change ne ye a ka ne baby a waye ti bon koso na brabom ne baby a wo mani di yawo ne baby a wo bro no baye yeah ko change na nka baye topic na da so no me say the reconciliation ono maame ntem te say na maame a wo nso say anopai yen wish you happy Mother's Day no wo nso oba no wo ne ntem te say he enna bi atimi ata ne bania ma ne ba anya yie da e wa brabom na odome no dome ne ba maame watimi adome oba saa ma oba abo asesa and I also me wish you happy Mother's Day. We are where say akwada no ne fombo nyina da ye wa wo de other networks no say ye bom ma baso a anopa medical bomb na abaso but yen ka no kora nkire nipa wonim say eni wo ho e sunsum ana wo do ma mi di agro hwe nyinsa bi obi nyinsa ye ho honest say ese na ade enti ne bakro no wo fa na nya hwe ba mame wo na wo kogro wagro akwada no wansoma won kase wo pewiase aba e na wo wakofa na ba wo na wakokon na ba onsoma nyinsa bi a nyinsa wo na wo se asa wo chance bi because wo nyinsa ye wato pa na akoto ye no oba no onim ho asem eno nti wo de sakwada na to tankuruwam hwede maame bi ba aye watimi awo manan enum ensia ewo o choice ewom wo mo a wo pe o masem ena wo mo a wo mo de o mpe o masem chese wo baba akono kwa manu de bi won nsem na kwasi side de ebi ni nsem enti maame asintuma aka bi abata ne ho apam bi afri ne nchen ena oba na ebre ene me bie kwan me se ye obi a wo hwe me sesi a wo maame ankasa wo de wafa yaw mu wankasa wo maame a wo sometimes ebi mo kwetimi busa o mo se enti sa maame asumasi wo ye me maame pa ye be komu no biologically wo ye ne maame pa wo so wotane ba edi entia sanso no obi timi busa se enti sa brantie we yi a wo tane maame ani sa no enti maame no ne ba pa no enti wo maame na wo ye ne sa no wofa anopa mi se wo kohwe maame bia ne ma ba bi o maduru se maame ntimi afford 3 square meal so obedi di anopa awia anwumre ho aye diama no na se de ne ba apagya sesika live life bia o re be ho sa sen we na asema menka ho azem ennem se enne sika no etwa ha na me topic no so matunu din se the reconciliation sa no pay wo ne wo bantam nya yesiesie no pay o ma me na wo ne ntam nya no anopa yesiesie na ka ba na sai watimi ayi wo ma me totwene ene de wase na ada na wo ma me sa na sabia buru sabia nyado abronku na dokononko ho se wabetena kumase nti kumase maame na wo wafa enti sabe o maame na ote akurase ne de ne suni mfaso bi aba ho ye obi mo wa ne maame kura ba na dwuma mu ano de ne tete because ohwe se de ne maame ntoma ani anwan bia na ka ho na ntontoma ma no meme na metontoma ma maame ofa mesia wade sema ye kan
awade sama ye kan obi timi kwa obi atimi akọware amfane maame ani nachi apẹ maame fo bi okuma se ha apremai fo maame mo segelege fo ma ema aha wo no de o ma di nachie sanse wo hunu se ne class a wo no de e ba ne sai maame bi so atane bania ma ene ne ba no ye hwe ne kra ye hunu biem enti eye die pepa eye die asemwa ene mi be bie huma na tum wo diu maame ho yawo wo maame aye wade pa yawo ya beka ne mfiri mu ne breba mu a wona be frɛ nyina no sɛ wo sɛ abadwafo tu ho na mon ne ekosiesia ye be siesie sansam no the reconciliation yan kan okro nkyire nipa mese ne hwɛ obi ti kumase ha ne maame ti kumase ha fon kura on fa bi mfrɛ ne maame da because odi maame ne ho yawo oba frɛ na se eja ne maame ba frɛ na se afrɛ maame bi on ne wo adwuma mu ade maame ne de aye wo na ye wo ya ba sabia buru sabia nya do twa wo katre matoto wi na anwenam bia obani mesi wo twa wo katre matoto wi a onwenam bia wo na me ka sem bia kyerɛ wo na me kunu ne asomase de obetimi aka na me kunu ne obenten obetimi aka na me maame ne de wontimi nka wo na me banie wo ka nya yi wo de sa spiritual father na wo no wo so na ye wo ma wo papa no ene kura de enye agya no masam de ye ka na no masam maame bia wo so ye wo god mother o god mother no maame bi no a o se ono wa bo wo wiase enti wato maame atwene no eni ye sunsum obani ye mu bi akwankyere kura ye wo wiase ye maame o every time ye bobra na mu ye din me last time I was telling you what the other maame de onim se de bia de ma no but do something unusual adibia unexpected no go and do it for her na hwese kwan ni mia adentina wama unsira kwan yesie aden maame adentina wama wo ba abosesa because of wow personal gains no selfish interest in ti enti maame timi tan wo no ankasa ne bani akwada no waya wo den mese enese mi bie homa ya tum no obi kan maame asem a ofa obeka se enyo no ne wo no enti na wo akwada no se wo ba betan no wiase ana asade yi na won so akwada wo ne maame twema nso maame no ntino sebe wabodam se onyinsan wanyi wanto anwu enti die pa na maame na ya wo bu na nimtia saa hwe me so ko hwe se de obi sopa ne maame a ti ni maame atam ebe ye onwanwa eno na na kofi me pese me bom kakra me se wo hwe se de obi pa esi two no maame ho wo hwe me sisi a wo tikuma se ha for the past 5 years ni unnim baby a maame kora ne nam so obedidi o so obeda o so obeye de unnim maame bi so hwe me sisi a eko be 10 years ni oba kora unnim baby on nam unnim kwan a ofa so kora didi oba watu amantu eno ne nam saa maame bi ena ma ne ba bossesa ana se na Mother's Day ntima me nka ho asem me ka ho asem mo fancha me na Father's Day dura Father's Day ebe power mema power ebe bon fie ha enti anopai me nkomodie no me mato ne din the reconciliation eyawa obade wa famu no bra beka ne yentie ne yenhwe nka ho asem
yawa wo maame de wa famu a wo se me se obi sa ne maame kura de ne maame de ompene ne mahwe ne maame o moni din biem kura da e wo wiase me gitum maame no de ode ye wo nenye ade ya ade be obi sa ne ba ye na de eti ne ba no o hwene ne biemu da maame me gitum de ode ye wo na ye wo ya na maame ade be ya tubetimi atwa wo nso no ede ntumago ahyem ebi atwa me koto maami bia ne ba ede prai maami na ni afura ena ne ba ede prai bo maami no wo se maami na ni afura o ne ba bema o ede prai bo ne maami na asida enka urade se yesie ne ba no eja ne maame no ye besie o awrahu sem sei yesie no ja no ba konso ono nso ne girlfriend maame ono boy no bo maame no o bo maame no enye se ne yire maame o ne girlfriend maame wo fa somehow abusia me se wo maame no a enne ya wo na wo maame de wa famu no genuinely ya wo de bedi hu nkomo kakra minim pa sa ade na maame ne de ye obi okura ka kete ka wo ya wu wan kasa wo maame na ye wo sa ye pese san kan ne maame ne bombiem ba ye ntimi nkan ne maame ne mbom wa bra de ye wo ya ne ye ma wo nka ho asem maame de akwada ne de ye wo na enye every time bia wo si yes jaimanenka ya mo ankasa ade na hyew mu ene mpese wo voice out ene mi bebie kwan ama enkwada bia bedi nkomo na ma bie kwan so ma enanoma bedi nkomo over yemfa maamefo no enanom no kane ana yemfa enkwada ne kane yemfa maamefo no yemfa nanom no kane enanom no yemfa wo mu okay because ene ye wo mu da enti me pesa nanom bi be kasa wo ye na ekwan ya wo ba pa de wa faso wo kura de nyamia nukre no wa dome no wo ba no de ode ye uti no wa dome no and wa utimu say said ye wo ba no osi ko no akopem ha ye wo no me wo ba ya de amana kan wo ba di wa fa ya mu nti wo kura mpo no wa koma mu no wa disown no sa kwada no ka wa ho no kura nka opepe sa kwada no wo wabrabom no ko pon ba kura ho wo mfaso sene no chase wa mie wani ahwe wo ma o pata ne wo mu ma wo di ya wo hwe ya die bo maame bi sabe onya obi akora ma ne hwe no enso ne ma wo ho wo de adwuma sem kura mpo no se wonya kwan hwe maame no a ti wontimi make provision bi nansan ye de papa bi ba ha papa wa ye adwuma o court na se wo ko pension na ne pension pay na kwakodi ezo wo hu sa kesi na papa ni monyamfo a wa ye adwuma o court enne enya ne babia akora ma ne mehwe ne sei na sika ono no sa kwakwa yia ne sweat no so a akodi ne na mama fa se nsi ha ya cause call bi buy so na de abrampa de ye ni pakoro no asa o papa ne babako ne kunu frɛ mami fo yo mba hai e be didi wo matem o na abrampa so anfa spare no yeah go case na me wa enti abusua adie pa na beti bayira homa mu ama bayira mu akase so oba beko awo so nyinsan na fomo so menkro
Abosome nkuna kwantio na fom. Ibi brokra. Ye wo bi mo ho a wo nyinsen ye no, wansinda dan mu bie mo. Oba bi ona ne ho ofepa o, owo baako ne nufu atie gu. Ye ni den ye den atie two. Ebi si tutu. Ah. Nyinsen mu. Awo mu. Yes. Na ne se atu. Hwe ye obi ona ne hips efepa o. Nyinsen baako nyinsen ze na funa tu abom. O ga sa wo ma me ni stage na o de gina ho ne. Sa na tie. Nya sa na tie. Eye wuntia. But ebana say na sa ma me we no. Enne wo no wasori atia no. Chese ade bia wo de chen o ma me nufu wo ho. Ma me bi nsuso akwa wade ato ne matwene. Die ne mabenti kura nya na sem se ne madahene enu nenei yenya nkwada boni bebrebe e wo wiase. Me se anopai wo ba de wo fa yawo mu wo ba se wo ba ye nsu anka wo nsa ne bi num da wo na mpesa me no di nkomo ebre we mi hia obi afutu ebre we ye bra ma bia to wo se ma me bia wo su ne benti on frame na ye ni nkomo mami bi su o mami bi di yaw ne benti ne ba dane ne tamfo ne ma no kora de e ma no bi mo so nya kwa wade ese kima onka na chi kora bi